Oh, say, yay, yay, yay. Asantehemaa, yay. Yeah, Niagio. Abusia, Afia, and then Asantehemaa, and Niaje. Listen to the say, listen to and say. In fear no munie. Aya in fear pino any edu and watche. And as I brass Asantehemaa, ya na wate Asantehemaa adwaso. Woko ekura. Na esa se empanyin akandada se etetua ete etuamu enti. Nana hene nana otumfo se itu otoso mienu. Oya amane ema yedi ebi esi so. Eye nana amakwadu Yiadom. Ebra wo betena nyako kusi amoa adwaso no. Emfie num nie ane adwa a eye Asantehemaa adwa no ye frɛ no nyako kusi amoa. Na esan se wodoma nkoma eni ye edi ne yie nti be ye na wotwe mienu mu nie na manhia enhyehyaya ye digu akwan mu ye edi ne nkakra na enedai a eye ogifoi ne bosome da toso edu ensiai na ye di ne kasepa ye bo edwadata e wo manhia ha enne de ye kan se eye nananom Asantehemaa nom wonom eda aninti se woba manhia ha no mo a eni gisem Anamahemaa nom afa wonom afade esese wonom ho efise ene ye mada Asantehemaa tena akonwa so mfie num nie ye di ne mfie num afidi dade a na eye ni gisem eye ose aninti ena se meka sai manhia ehwiri edwamu no na oba ha no mo a ene manyina egugu na kwan mu said ya bribia ye dijuma e wo manhia ha aya nananom wonom eye edemaye no ya tena no akuakuo pesa mpenense ensen ye goro dia ene ne ye goro na tipa na atipa ye goro no ene nti ene se ya tena ne fakuo no sa meka say wo ba ankwabia fakuo wo ho sankwa fakuo nie chidom fakuo nie kokwo mu hema ne mpanimfo duru ha Anamahemaa nom wonom aba ama ye fe na sadia ahema nom adi nkan atena se no e ka kire wo se ene ye yeda ene nti ahema nom dodo nara na adi kan betena se afei na ye twen ye mema e wo mu se aya ahema dade nanso eno nkire se mema ne nka ho ene nti nananom hemfo wonom beba aba beta wonom ahema nom achi na esan se ene nananom ahema nom ene emma nyina adansi Sabre ma ben ohene ba echa apani otoso miensa wono ene ye apatrapa hema na ye ka fakuo se de medi kan se ya tena ne fakuo na chidom fakuo mu ene wowo Sabre me ene nana hema etwetwe enkomo kakra ohene ba echa apani otoso miensa nana hema awie UTV sunie ye mu akwaba ya medie na awie de mu nyina mo ho ayefe na Sabre ya tete ha mo e wo dwabo yase a ye bisasa so edien e na asie ye be di kan da twedi amponyame ase e bisene e na Asantehemaa ya e maame na woda wotena ba nwa kunya so emfie nu enti ye hwede nyame aya ebra adwene ene nti ase so se na mo ba ya na ya ni gida nko a ene ye gie nanano e bi so ye na bia oye ba tampa odo bia se dia wutie biara wo kan wasam kire no a o man fa su empie da ba kekere wo re eto oye ba tampa enti ne se edi na woda 5 years na na se e fata se ese yo na ahema ebinu beka se ye ba ye ahema no mo kwa na ehun bebre mo asiesie bo ho fe mo huti mo hemfo wano mo we ba cho ene ya ahema da e bi se first no na mema ne de yesie ye na na ba ya ma ahema fo ye pie enti na ye na wo de die e ye ni gida ma ahema fo nyinara enti na na ye ho ye fesa na mo hemfo de mo ma bia na e mema ne beba e nam se ye baba ba betina tinti otufo ba betina tinti e mema ne so ba betina otufo chen mema ne beba e so ye na e na ye da aye gie
Oheneba Echa Penny Otosomi and Sa Apatra Pahima ya Wanukro Yada watch Yiadom Fakunomo and then a chain commando. I fear you may dear Nankasa dear Prematobre and now Pemso not to force it to Tosum you know or Babatanasia what's Nasia not a fay yet the Afana Apakafana Asantehemaa Ape wa ba na ba bachia ni nua bema ya wo san eye Asantehemaa wo chia ni wie na ape wo tenase a afe na anidie sana fata ya de e ma no ya chia no achade biara omanfo so wo ya wonom e de ma no a wo betena konwa so fie ni mo de e ma no no na eno nso ya hyase na ya tude ene ti se de ahema no wo mo e tene e de ba e betenase ebenum so adi kan de da na embom dwumadie nankasa de promtobre e na e hye ase yo UTV so any wey kukom hima wanom dwabo ase any ehunu sekete no etwa edi eguonom ye hwe emfonyini na e ka kire wo se ema enne ye ne age na titiriw nananom ahemanom anenti oba asante mantem a enije sem ko a abusua UTV so any UTV ko a na obenya no dwumadie no live minim se brano de esie biara ye beda na di ye betwa